disappointing me, pa. Oh, that my second chance. The second chance, What you? My princess. Kona kochi. Ntafono. Matano kochi no bremi. Hwe ne wani mi hwamo. Mate. Ko. Me papa ni mina nana wo. Na mo fada sani ai. Mo fada sani. Fada sani bro. No, ni famla. Wo, and why ya why you so be semi papa. Ene me nana. To me bay na wo. Na kwasi. Onsura kwamfo hye. Da ne maame nyam no na nti sinsenfo. Dia na wo betimi aye. Mimi to me. Bro, what do you know? Princess, wadagoro mame de naba. Maame. Hey.
Father. Na akete say di ofrin. Me so ya no da ha o. Mami. Wa sole na se obi da ho no ma no asa ama ne baby pass atna. Na me nya ne da nipa na ne so ntete no. Mami. Akete sia. Araba. Kukru na nefa ne ko. Me fa ne nkwa hen. Pedro bi ye na me fa ne nkwa hen. Ane fa duo. Si ni pay da Pedro bi ye na no nkwa hen fa. Ni pay kwa na ne so ntete no se me ma ne nko. Mami. Sorry. Mokwai. Me fa ne fa asen ni pay wungu so yare me fa ne fa nkwa hen fa. Ya wo ye nipa bone sem do story na me de. Hey! Me wo yanka na aka echi o. Yo. Bisu kusa me nka se owu afa me ko. Etu so bi da wono mo chanko chnanko yesitim wawu. Zigboot. Oh, akwa we saka boot o. Ah! Frempama. Frempama so chinchi. As one konfa hwe ma ada. Hwen pass mu a, pane akura wunya. Ya, na pass. Wo de ba sama. De ba sama. Frempama boot wa he. Frempama. Adai. Asema asie. De ba sama na se ho wusu. Asema asie. Mesi mi twamu akọ. Ana me hu sa na ochi mu fie no. Eja dam tututu ya. Ono kwano no. Mesi so na wo be di acheme anasa de. Make us say, I'm not in no fan. Oma wo. Hey! E jana shiwa. I didn't put some of a awie. Na me ka kire wo. Be ton kwara na nimu ho. Ana me bu so so. Na ya dan. Ana mo so mo ofia no hu se e ja to fie ho. Ni ankora ne gu so kasa na. Na me hu se akwa bi manim santan. Na na bo se. Ah, na ba ya na three. Na bo bi se. O ka so na ho kro se sabonsam kukuyo mu. E fie ho. Ni ho. Ana kola na we. E ho na me so mi. Ana kola na we. Ni sam bebo ama. Na kola na we. Ha? En kola na. Wo de agina ho. Adabim training sense wa ho me na se abansa. Na antrade en kola we mu di mi ni be mu tri ba ye. Ana mi ni de wo. Fiase sankoso. Amani ni behu ni. Hey. Mahala. Okuya. Ahale. Baba. Na asbasi no. Oh. Me say yo. Me say. Abatina mtuba yo. Tis asima se bontin kwa de se ewe nwa. Kwemu. Wakwate. Kweni adan. Pie ba e so adwaduo. Me di huhu. Ana me di abesi. Won so ofre me nyina. Me hye kona so. Me di fie kura na me suro. Na me kwa machi. Eso ni fie nya hyidiru be. Sem me na me kopie so. Wona kopie so. Me kopie so. Me koto sem na be si nyema. Ki. Tafi me hwa. Jana da ifie mu tututu. Oh. Na koda yi su bobra. Oh. Na koda anketwa yesu. Na nyanda me nim se wo da sane ni pabone sa. Anu man po ntwamu ho me bo ankola yi. Bisa se. Sisa no. Da sa na gwi na hada kwashi fie no. Minim. Na ewi se esa ne say. Na broke osro. Ene be gas. Bi na hada ahye no. Fanyi se bia extension fixed bi na. Ayesa. Ize me busi obi na busa yonko na mabaye o. Omo se aye na na hye fie ho. Omo ni oni ye papa e hye fie ho. Nam si ne nipa wo hene wafo wei. Oh Yehowa. Na menua. Enkrabia beni. Kam iwram na nkama kwa akohwe de osoro ho. Enkrabia beni. Ko fie ho. Afide mene nkwara gusu kasa na. Akwa bi firi hin o menim so beboa me adum gya no. Manim sei sometime am so what a time intervention. Hanu no. Na wo hwe nanim a out of order. Obi nkase dwane. Out of order. Nam di boom. Ki ani fie sa. So o fa fie. Ne fa fie. Ni pansa we. Anochi kwa u. Anochi no ofa. E krokra nti asese me ka sei. E de nyame sesa no chiahye oni ni fie. Se baba kwa ka ti de bisi ya fa asere mo nyankopon. Se me ka dia pa anochi de ye mi a. Me say. Me mitimi swap molle. Na dia bra no. E de bra nochi. Minim. Onu akro be nya no. This e ka se ne ka me de tun. Anache mu ni pa se mo nya fe. What any ma obi no. Na chimi fo bi na oh Jesus Christ. Nazareth. Wait me pay you. Anochi. Wait me pay you. Washi ne ye. Enkrabia. Oh, any party you. Enkrabia ne hye. Wo foforo no a. Wonso wontimi nkase eya wo de. Tabi. Asa oh me de ni kwani. Ade odi ye me no. Se me ka.
Young Cotton, young Cotton, perfume. Now we almost one wine. Me know what I believe. Boni what I believe. Me know my coffee. Eh? My Joe careful with him. Who bet me careful with him. The Maoda. That's it in our way. Just a whoop. And I would say, baby, a penny me, I say. And Mamma could find about Roma. And a salmon you might not make one. Ha, Kaka. What perfume? Yeah, me. And I'm small more far by. Said your tonte. Ufimufia, Monsieur Nyaza. Ago. Hey, yes, sir. Before John, pay and no charge you. None of my heifer. Oh, quite from young Quania coffee. Hey, you know our heifer, you swing it. Hey, you sure you go. I did ask him. Or send a pay and no charge, say, through, said the mother. Yeah. As soon as I can, maybe. I may fetch one to say how many. And so, sister, you sister so continued. Yan in time when I was sister and I am saying. Yan in time of a woo. What? Bra.
Pacho, on Sansa Camino. Koyade. Ketesia, one penny for net, it's not so near Ninko. Pacho, I know Cassa. It's not so near Cassaway, Pacho. Rubber. Where the meaning sound, Miss Row. Come out to soak a crammy no Cassaya. I won't fend and Pacho. Free heifer. Ove, Obapa, a patrol free heifer. So, me catch them. Hey, would you be a boy? Yeah, but when you baby of a man in Coswam. Hey, Shana is a gram Cassacro bet. Tis a grown Kwadwo, why? Hey. Minute you know better than him. Me pacho wanyinye mbia eye den na akire nsu ade ha na abepie ha na do bai me ni ofie na eja eto efie na mso mi nsa ene ne beja abonten me hu de esi bi me na me papa ni na amash tu hu ya ne se na wa hai Nampacho utumi na wo no nya no afisa mimi wotumi so enwure wudie ne ntafo na mama de kaka ekọ efu kwa na wo mi be fa no na papa ka che mama se so ango hwe kaka mba dia onko ti onko na fa mi dwane ne ko pie ko bi so anche bia na mama su fu na mama nya sa hu Yo. Mate. Why? Ese bua na abua me bi ne sa da suro ka akura yi. Me nkwatete ahaha mra me baaye. No watimi abua me asa ne yale ni monyam ne ba nyina e ba maye. Ti ate why? Enyina e be bua why? Tinkom. Pama. Me say me begina hache. Na wodi ntia me baaye. Me baaye me tie ho. Se minim se na kana man ne yes a minim. Akira me tie se ewa. Na mu me wada ayi wani so. Se de me gidis wani so wada ho. Na asem a me de baaye no. Mem pese mem mix kibi. Na bia yire nti no. Ma hye da tintim ne nwoma aja akota aprata ho. Ama ta aprata bo. Senya mi wura mfiri bi. Kwa no tum. Meka sa ho kam duru kam me busa wase. Ene so biem. Woni me be yi ebre me. Oh, enya be yi asem. Enya be yi asem. Ya ba ni nche biem. Manfa be yi asem na ba efem poma. Ana de biem. Enya be yi asem na de ba. Asama wa ma himfi. Ama hwan. Me be frew. Maame. Minim ba bia wote. Ti, asema me de ba ye no. Se wonim de me de ba ye a. Ka me ka sai kura no. Mama nwene me ho. Senya na me ka no, ma heda akọ ye akọta prata ni nyina guade so. Na wo hwa soro ha sei na wo si D 8 aha wo pese wo kire say da me de ye eda na me de ye no e na hye so no na wo hwa eda kro no so wo sei
24th 0812 08 sani wo mu enwotwe abosumi nwotwe an enkuna na edu bosumi du nim bosumi du wasa bon waka ho anti wo hwa bosumi du nti 24th bosumi du 12 ana wo hwe aha no wo se TOPS eno no kire se asem na nkasa me de baaye no eno nso na ehya ha no na wo hwe www.asemabafie.com na akoa abefa ntentan fidie so a friend say speaker wo hwe speaker na wo taati Mr. Speaker our parliament and I'm not able to feel better Mr. Speaker. I have a word, Mr. Speaker. I not agree. To share speaker no. And also nam tintan fidi e fan say www.mahalainthemix.com www.mahalainthemix.com. Kire se me mahala me na me beken kan sansem no. Me di a kire wo. Afa ya so neti ato asem na nkasa tofabo ankasa ewo mu. Meti was some committee leader. Me pay into the show me baby. I make him in a wood. Mimiti. Okuyo se ho na so asema da. Yo, nso ni wotie. Ane say asem pa na be kuro yim. Hwe amanfo kire se entafo na wo mo yira ya ebesi na yenhunu wonom no. Afa die binum kire se wo hwe hase ya waye fu waye fu wo de nsam ni poni nyina begu ade yi so. Se amanfo che so mako hia bi o mo hia ntafo ni bi a wo ba hwa ase no na che so waye ne hu nyina tum na wo de bibia sensan na ne nanim bibi fufuo bi sensan nanim ana nipa kro no ankasa nkomobom no wo san kire se wo hwe ne mama so nso a aye ye ne tuntum e de ayi bi wadrodro ne mama so ho enso baabi ya no hu kwano tum emperifo na kan ye konkonsa ni bi abre o so wakasa onkasa nwieda wo check kramofo mpawa ademe no breminsuo na mini mo awe breminsuo mebre wankure etimi dia me kan say omo kire say entafo na san babiem wo say I am bounce in the back Frempama Brian pay a dues Frempama Brian pay a dues Oh minim so be ba ha say itimi se me de ba no aken kan ye nyina ye tie mu nsem amafo kan nsem bone fa ho na me se da bi da wo de wontimi nya sa ata ma nya bone ye je ken kan oh ata wi o wo hwe so a wo se wo ye pa oh Tiye konkonsa na mudi no e wa taa ho no e ye mitwatwa mutwo me tese kronkron no woni wadanfo siki boot se man twemo ho me kumu uka dia wa pre ho wati de me kan no Take a boot, man! Take a boot! Wait! Gane! Allez! Hey!
famille. Allez, famille. Attendez. Aïe, famille. Attendez. Aïe. Allez. Oh, famille. Oh, Masemni wana be kama ba man yesani oh, zigbutu. Mawo. Oma fumo sare. Mawo. Allez. Me kwafuom. O kwafuom. Ana ye den. Musa, me ye foforo. Was ni chichi ntini yi. Me kodo do me hono kakra. Unu chi wanhye no so ma. Foforo na me ye no. Ana me ko mu. Me kwae no. Afi me wi ameba. Akwa mu ameba. Me ya bedura beketu ana. Minim. Me hu se asase ni bubo hia me. Na bubo hia me. Ah! Me hu se Bibi, ebu basuro adam so mekumachi, na mekupe bia pie boom. Me kwahwa. Entafo ni ni. Entafo. Baako. Emudien. Ataka kakra no. Kakra no. Ah, nam si what ninja headings. Nam demi car reverse. Me tane ya no bi so pie boom. Ah, nya da say yo. Me di ane. Oh, minne ya. Ah, me yasa mekumachi na sa bobo hia me biem. Me yasa me zabra na so pa nam di ane. Na masa sai na me di ane. Mo so be hia na masa de ho so ane. Oh, me de ne. Afere me ko ya afere akwana na bogi se bebrebe no. Ma be kana ho asem panya kire sister. Wa nyi me ani. Ene wa bre. Wa nyi me ani o. Wo ka kire me sai. Ya ne yeti kuro no mu a. Me na wo ena di ataketo ho konkonsa. Enti ya nya ye obekunya. O dwere nu. O me hia me. Hey. Friend, is that me tell them where? Sini. Me na mini o. What's up, baby? Me na mini o. Adai. Me say them o. I made the nyame nkwa ma me apira ha no. Bue. We ni mo adam free. Ono ade baby. Me na mini o. Ka me na ni moja. Me say them o piaba. Ade bi hu me fa ha no de ane, o sha ha no de ane na ane no de sei. What if Oh, Jabi. Why do you? Mo Ah? Hello? Hey! Munye ni mataka se nipa ni mwade. Hey! Hano. Hey! Shega adwen bi, ebi ni we. Hey! Oh! Hey, ko Poku de bia o kwa de asem foforo ba. Ena so de asem bi. Zigibutu we. Okwa fomu, wa woni mu nua ontena fie. Maka chense okwafu mu atwen unia ne me na me ne unyina momu nko wo ko ba bia wo nkra me na wo ba bia ko me so me ko ba bia me fasu ase ko se pe ana me ba an ana Kwadwo Poku na wo ni pa bone ana wo kra de mahala na me so meyi ani adia ensensim hu be de no akeka kire me ene mo mienu mu na monam mo na munim de mo ye frimpoma sesi ana sem a e wo ho na de anu kurani de yi ade asema akọ de bi ba ono kwa no it is a sweet intervention me de jaw bro for sem no ne ka asem kro kire me de asema na aba da bia wo osire mu kan sema kese wo bagie di se efi da me ko hu na no chi mu fie se ahie no ya o mu bo mu wuye on ne wofa no ya nkwada no so bo mu ya ye hu no mu biem besi ne no hwe wu ekoso okurum ha biem ade ba chi bia ni pawu na madwene ho amente ase na me fra me ntuma yeli nka se ntafo asem akofa ba ide da bia me kasa asem we cho se ntafo fi se wo mi hu nkola bi se da ba bia mu firi awadwo ba bia mu firi akasa awadwo ada no se na wo hu bia na photography ni me hu ka me hyeda twa fa de oso ne bro for sem photo die photography ka me twa na kam de be kire na hu se ni akwa no ni image ene ne compact esitie abeka ye kasam ni yi what na obrofo na akona kwamenti ase wonsoso efie bia utimi saman mu efie wontam mu nyina wasaman bia mu akosi me kodi diska na same kwede ada na wo yide ba wa meto me owura koso nyina gu me nsem ade rekoso na me ya wo be eda wo nsem mu mi ana me mpese meka mekrumu ate se na frempom ate frempom ani suban mi ana me mpese meka frempom awuni suban me da wase me da me anka hwenkire me biem obeka foforo obeka kire me na wi asan ba ye me ka ho wadan furu na okeka nsama kire nya me anya me sokora mo akoma ntoye me dia sempa ne nam me dia sempa we ndie mogu ebetwam frempom
Se nya papa na abeka che me de bedi. Msrew. Hwe twe bia mpon ye o hata we yanim. Me wu e be ye wo ya. Nso wu a. Me didi na nso ebia no mentimi anni ne bi besi manim nyina. Wa ya de. Wu a ene ye ya. Na mo me de me wu a obedidi. Ene se. Abusua waka ho nto ni ha. Bomodin ase me srew. Se wo bibi kakra bi ade bo ho ban ya mame bi. Ede ede mo wa me de bo me ho ban. Fempoma. Enti ani nyina na. Ede ede na mo wa me de bo me ho ban. Enti ani nyina fempoma. Me no mu nyina na tifi ha ye koye ba ko de bia ha na ate na wadidi. Bibi be na me wo. Sa me na mu anie. Esi na ayi anu na fra me. De na wa me fama. Wo ni bayi kakra bayi. Etu ka so na no na obeka kire me. Tie ya so. De me wa me ma obi na bi ni. Bayi asem na bo kakra fempoma krom ha ye hu. Manu bayi ni kakra na mfa mo me ho ban. Me protest ke na me protest ke for my life. Na ma protest ke na me protest ke. Bakan wi. Bakan wi. Ana so de bi be sa beka. Bakan wi. Me nwie etina se. Sorry. Fempoma so me yes. Ya. Fempoma so. Ana de do buy no. Ade na wo ye. Na mo bi ati. Wo se me me bayi fo. Oh, me mo bayi. Oh. Me ma wo bi ati. Me. Wo ba pa do kwa. Na wo fra me ma ba na. Me do kwa nfi. Wo bi ba to ka. Agro ni edie. Me woni mi. Agro ni edie. Agro ni. Me se wonya baba. Me ma ni wonya to bi. Ele de bayi na baba. Wo ba to se me do kwa nfi. Me do ba kwa nfi. Konko sani o ti kuro mi ha. Da bia ya te wonka. Da bia kwa de bi ba. Sembe ni. Na asumi nua nkofa adamfo a. De asem nsi ye wo se asem asi. Minim. Obaba beto me. Mahala. Ziggy boot. Ziggy boot. Minu ni sabon. Sirawu. Se edi agwani edi agwani eti pen. Oh, na se de bi edi agro. O ta se. Se o mu andi ase bi o. O ka se ne me. Udi mata me okay. Emo, so udi mata. Yes, I tell you. Enyo ti pen me sister. Enya abofe eni pa de sani. Mesirawu. Odi asem na o kesa jejeje no so di anu. Ha? Oba Mr. Befo. We sta nya befo. Wa kan kweso we sta nya befo. Aka kire me. Yo, me dasi. Ha? Me dasi le bema. Sensitive obim. O de anima ka cho. Na full solid intervention. Me na make ka cho. Obi am me the number. Obi am me come senai. Miss me coming na nan. Ma put 10 times ma. Ya bodo 10 times. Obi am from the go found na wo. Enti yam. Kan abu. Yam ro ya ho. What? Ah, yam ro ya ho. Ten. Enwo ho. O di abewo. We bema tomfie. Sa. Tomfie. Fa na me fa ha. What? Fa na me fa ha. Befo. What? Says obi. We bema says obi. For you are. We bema says For obi. ala ga oni ma no. Won sa ti Bema says obi. won sa ba ti bini. Wo gba ji ko ko. Kra na dress no wa hata. For ala. Won sa so hia. Na wo aboa. What? Oh what? Efe. Ibi aye wo. Mahala pa. Yi. Ni ma chu. Won to kwa konye fe. Na buru na sense na ntena nkante awi. Nkanche na me kokko spray suwe. Makokwa kokko spray ade yi suwe wie. Afi me hu ni ye me ko ya o maka free tire ni de ba ni. Ezo TV ni ye. Koto TV digital antenna. Na no se kama. Me se me pai die ni bi. Nya ba foforo. Na me bo se o ta fa me mama me hye no so no. E ko you side no. O ta fa. Ta fa o na fa no. Lizard. How much you are strong? No. You are ill? No. Everything no go any papa. I want to say you are fit. You see? You didn't know. Lizard. You know your name Lizard. Yeah. It means if you come to tree, it means okotre. So you are okotre. Lizard. You see, your uncle is my friend, and you become my Lizard. You know, I chop you. I love you too much. No, I'm too small. Hey, Small. you love who? Oh. You love who? Love your uncle, love your mother, Lisa. love your Lisa. Yeah.
Lisa. Yes. Yes. What are you doing here? Chatting. Yeah. The chatting? Yes. Are you fool? No. I warned you for the last time. Yes, sir. You don't remember? Yes, sir. You say I'm trying to. Are you stubborn? No. I'm thinking. If I can talk to you, you come from US. Come here. Yes. Take care of the boys. You know sure? Remember that I'm talking. Yes, I. Your uncle. Yes, I. If you talk the funner. Yes, I. Huh? Next time, don't do that again. Yes. Your last warning. Yes, I. Wait for me. Hey, Mahala. Yes, sir. The best side now, young. The so Bentum, me kasa. Me batiti. Me pay your uncle. Where you man for? Oh, make sure you tree. I could feel fable chilaba. Chikwa want it. Anything over the man say. Can I translate? Oh, me too. Hey, ask me come Mati. Hey, you know say guy. No, what? No. You want to? You know this one? No. You know this one? Let's go. You want to chop your own? Lisa. Stop. The next time, I'm warning you. Yes. The sound you try to. Yes, man. Yes, I. Thank you. Go out. Yeah, lizard. Right. Thank you, lizard. Who is the lizard? Yeah. The lizard is supposed to be nonsense. But we. Asa we nipa anochi ne meya odo mo ba ye mu nsam bebre. Na de ono kansa bia nkola omo kokoji omo kosere omo so koji omo ntimi hu. Hwe ne ma kesi sisi okromu won tafo yi hu. Woni bibia ka kire me. Sister, it is a ubusemi ni wiasa samba. Obi abuse bia so na se kire. Ni wiasa samara nko. Ento wada, eto de ya. O gbade fa. San krai. Ti kokun obodo bia tidin. Obi ebon kwa subo, obi ebon na chesubo. Me de ye me nwo. Sa no chaka nim. E me nwo. Enkra we mu ndi. Nyeze o. Ba ko ye papa. Ba ko nye papa. E na ye sisi. Sister, enta fanka sa wo wia. That's nyempa bantim wa e must be different. Sempa bani wafa. Na di man pop ndi man pa bani wafa. Won't for bi. Ana wonua wo adanfa no che onene ko na ne ba na wontu nifo. Emfa ne man hu me de nim se bibi wom. Bibi nimu ankankolai ba ko nye kristoni ba ko so nye bonsam ntan ho hwe ne ma kese a esisi. Sister, enyi ni eni pe ewu okrom he nyinara efri wa no che kuro. Enyi ni penye ti afutu. Anochi wonta fe pe se mo ne ma sole ya penye ko padom. Etotwa kwampo. Etotwa mpo. Una danfo no. Me de me se bi ofa ba bi no go je nkolai yi ba he. Ti se akenya no ho a se nkolai hwe ise hwe. Ono wonta fo no ona bu enkwan so yi. Oni ni fe nyina hye. Na mini me ko je nkolai friye. Emu asam funyan. Chese me hu bi da. Afi kwa da paska. Bi da. Ese wose no wai. Wose a wo nkuran kasa na wahye no. Wonni fie no ona na mu nyina hye duru be wanwu wahye. Na we kwa he. Asomne de. E ka se metiase na me boa. Ti na me wo ye no. Se ma wonta menya menya ntafo. Wo bi awu pa bi wo bi woni jansem na. Sister me. Na nka wo na be de. Mejin so mpa mienu se me won ntafo. E de ma me nsere. Mama me menya ka biem. Me wunyin so am. Emu mpa mienu ntafo. Aya de. Se ma won ntafo e pa na me. Anoche sanko ti asese a. Tena kan bechina trase. Sam no che fa na ko jin kure free ye. Ana fa na wono yire mo fa ye. Ahwe. Enkwe boni edi ni kwadwo mu hanom. Me de me ka se metiase a na papa. What do you trust in na abri? Mama say ni beku. Nka me beku a ka wo me nsra be. Sazi kibutu no. Wunia no ne na danfo. So wan kasa kire wo mo.
na so mu dia ta ho konkonsa ebiewa atie be yi wo mu fe no nyama ata oya media nya dia mema ne kwai amena ba sa kurom ho bie sa no che no nya me ku no beyiye na ko ka kire mu se wo mu nya ne ho konkonsa na wo mu de no te sa ku a mesi ku wo mu no wo ba jimi ati What I say? Na she came me now. Me wa me ko. E so bia mo bia chi boss aso. And then and I'm grow day. Now mahala be hu me. Ubu hu ma. Oh Jesus Christ. Mahala. Me din ko nsa be sin de. Me kan ko ndesi me. What? O bia chi boss aso. O bia mo. Hey! Esse foi meu Didio, esse menino ma, oh, hey, Motan time, me, I don't know me, help what you said, one American, what in your wood or small girl, who's sat, the 2 me from me never do her. 24 kwakwa. Beji, sabla. Mi e pemo no, friend mame, friend force mame. Sesema kwakwa. Sawa ko to wudi ba. Peso. Pacho. Ati, hey. So. Hey, I beg you. So. Hey. Sigibu! Yeah, man. Sigibu! Yes. You go with impress. 3 times, yo, man. Hey, this is La Show. It's the far away. Satana! What do you see? So, you chrome hand. Abaya media. Sankon konsana mudieno. Sama hwe na mo anya sankon konsana. Be kumo nka bia mo pene ho. Muni kwaya no chefa so wuye. Miana mkono. I know. Papa so wo to ano a. E di ka kire wunua no. So mo wa mane. Sasa. Even see him. Sister, I feel ye, Kwame Boo, Kwadwo Boo, Yamanu Boo, Pokumonu Boo, Akobotu Boo, Omu Bia Babedu. You were in forecast, ye knew who you didn't want dance here. Said the name of Foka, Meshawi, Mahu, Miss Agono Mukandi. Ready when you miss many who see me, who dream. Hey, they are Sasabun Samu. Send a book at Nezo, me who be that. Sepelato every day. Sahala deal. Me see me pay up me who no me form me afena Mrs. Hania. Sister, she dem who na to mention. Me ni na me boa. E dem who akwa no. Me ni mo hwe. Ka je se nani mo. Na wa hwe na wade se no. Nani mo ya. Hwe be man ni hwe ni tipa sister. Je ni tibia ye ne nani ne se ya. Aye sei. Who be that? 17 papa ni. Sister hwe. With the misro. Me dey me hu adwiri me. Efi ne koi. Ye ne hu bi. Ehudi achinye bi. Wo sora hye wo dem. Bo pia bontina. Wo hwa
Auto girlie. Oh, she dem. What the mammy as some family will know young. Poku yada room. Could you book within a What's a Becca? Within a chair. There be a quarter some Becca. But she danger, could you book? The must make my jan to any mono. The must my jan to any who be that? There be a Misso Bokro. What is? Make us a Poku or Bokro. I call 23. Woman and Mars will face 75. Are they? When you your body, the face, the big highest, the body, the low highest. Stupid mind. Madi mwasimu badaya dai. Sister, good evening. I want to say, this is my house. 4 rooms. Me 1, my sister 1, my uncle daughter 1. Mom father. Are you okay? Chesa wo. Ubeja konkosana se unjai. Pacho. Me yadi. Sister, me pose mo ni wi ase ankazana. Ni panye ntimi ntawo, ni panye ntimi no, me do tawo. Me uhuna me keka akura konkon. Mumza no. Me fonse me konkon me fast pa me sro ni se okaze share me bi pa tunu mu no. E so wo yase me wi. Ye share ni kwani no, me kaka nzembi pi. Said the battle has ended. Everything's working. I'm ill. Still, I'm ill. With schizophrenia. What's wrong? Who do you have a pie? Sister, Mr. Wazzy, what do you Pacho? Why? Hey, it doesn't mean hey, wow, hey, wow, hey, hey, wow, hey, Mini Joanna, Mini. I'm joking. Ya bay for na some de men ka ho omo mi no na kom so da bia kwa me kasa kire omo no brass zikibuto sawan wan ono no ho be na fe onu anya no edi me ho kon mi aminim dada sane ho otan dada mi aminim me ke bibi ncho samumu pombe yedia ade mpa samba be kum na masai acho some de men ka ho me pacho omo mi no de otimi ku omo time bia be she omo otimi ku omo me de men ka ho me pacho me ku no be flat as fast as so me catch us as akwa bogi sei ni hu me kabi me beka mo se me boa me beka mi mo se me boa akwa eku hu na tro me beka ni nyina mo anye ani wow hey kum hai hu Hey, owo beni. Ewe firi mu sister so wa ya de man ho ai me wanwan ewe firi pass wotimi ewu obra ewe firi butu ma musu asim ama brandana ana samelia ana Italy. Hey, sister. Owo anyadi. Ni wiase. Hi. Se me tse mu ye. Me ma count for that me dunya me kaja nan. Kasa se me tso. Ka me temi hunda. said ye Ka me bo asensene. Se me obon se me timi defeat me damn telling you. I swear God. he woni mi se ye tutu ya nam no ni anim ane yeko se odnani a kire mabusua mu wo sister ewuo no fa ho adwen mu mom de
ma fa green bi asie de na mahala yen wiase penifo se so abi na so nyansa sese ni se na mane ko no screen podium a se obi asuro aha so hu obi a jene metete bi abon ho empo odefo ko kuma no mpo hini pemu no onu pia mate otetansa obon nkwa ho oma konfo so pia mate otete sase da dunu ehu na maka mentra mo bere bi me ko be kwai me ko be kwai oh so na ko tran wie ni ko pa dum boa me em nya boafo bi adum boa me da ba ko singi room na me nya wuram enya mpa enya carpet enya tv ebo ceiling fan e de standing fan say si wo na me paint white ho na me light buru ni bia na se na mfo nya bia tra ma wie fi ma ho so ab ko tunjene e wo he ko tuntene o yaji aba chama distributors yaji di abani e ton no abe ho abe ko fanchine horas me ko fanchine 70 bucks chama stores returns 120 ene na kamika and team returns mini sense ton kwa say and returns but mini say moving there minimum I don't know one to anapu anapu hey oh dia oh ina na mi jago de one konkonsa meme konkonsa ichanga ti wo se ichanga ichanga nani nua ba ko efra na enu ma yen enchanga me na make a chiro me sisa nkora no mo ya baifo ntafo no mo sori na ana mahala di osori a konkonsa nko anu odi ni kuro yi meme a konkonsa uma se minim so de oye konkonsa de oni meme a konkonsa min jin this bosum abenfo sankora me hu so mo abenfo tie so ni mkwan ya santafo no de mafa so okurum ha wo ba dia di so makọ hunu na me wafuum jaja de bia be hu ni ebesi de bia su ye hu de ebesi da de bia be hu ni ebesi ye hu de ebesi da wonyi ni wo ho sa konkonsa ni jai o jai meme di konkonsa na oni ko de asema o kenye konkonsa na o kan mo de obi apa ni kromu obi a wonka ana mahala wo de wo konkonsa ana obi afa na wo de wo konkonsa ye nyankopon gi metum se memme me ka no kura ho no na abehunu wate na me de ma ne se me ni zigi boot ya adwen pass ese no ye be ko India India ni akobin ye ho na se hia ntafo na eni give and take eni give o de try me so na ketua no kakra no mebu bona papa na no rough ko bolga oh yes am be ma untakra confirm ni ade ede ko wa me pe o mai mu ankasa adru but me o say that me of a professor me o yin konya na me ma meto no so ho it my me ne zigibutu a say o man we de ye ntena mu ni adu ne mum ye ko India na hono de ye jampu a hum ni esi Ghana mahala once me pe wase hwe nanko okwa obewu me kwa mewu je me wo fa no e professor me wo fa no e professor ma to sorry mahala kasma so mewu wo je adom betia si uso no na be hu se asma America no na minimum je okay also master tinase enyom na hya se to abo no ebo ni free ya se do biamba wa to foforo wa Jimmy fo Poku mahala konkonsa ene we die meboa wata krufi obenepeu odifi adato ye man piesie ya no ha hwe mi ba beku kwa samado a wakotoa konkonsa no eso wate mandi ni kese me kan won sempa mi di chinchina fiefiem ama so sani obi abe hu sata kakra odio usini pa de bi ma
Oh, me want to go. Oh, me want to go. Hey, Penny. This was a bad account. Jina na no samanfo. Hey, what's in me? What's up, Pedro? What happened? So you danu betia otu a wota. Be jokere firi wonsam. Udiago. Na me sire keke. See me enu mago. Na wo apetu pere wa mane ne ha. Ubohu mama ne. Hey. Ade asem kwa na koso okro mai. Asana bibia tu betwa no. Agise makọ nwrem wono. No akoju nwa ba no. No akodu ahema no so nkonim. No akote otabili akoma. So no nse mitumi ndie ntumi o mu baby. O de monko. Na bibia ni a munyamboa e ba beboa. Hey. Sister. Catch them, Come. And I'm doing coffee. No, so why so was 21? And I'm doing a comma son, yes, so.
Me dia ni bra na ba ha. Me ba sa me be fa me nua no. Man ba wo ba. Me te woko. Wa won sa waso ade o. Me ba se me ba be chi me nua na ko. Wo sa honhom. Ufri. Mene ne amene. Na me ye honhom te sane oye honhom na so me honhom no me de ade pa. Me fa nya ade bonne te sew. Me anu o twa wanum. Enke be ya. Enke firi mu fi. Enya wasondue. Yesu yemfa ya sondue. Wati de meka no. Akwala na mo ha no. Me wa enku ade. Bibia no amode be ye ne be yi. Agise ma fi wiase. Kai a pito me hu fi
come to me. It's me, Kobium. When you want pension, my young no dear. And you better yet too kindly as I could feel. It's intimate, dear breath. Penny twinning when you know, Norman to come, my dear, sir. Penny, and twin when you know, and me, your prince, your son, woman to come with dear chocolate, say Penny. Dear enemy, me uncle. My bro, my friend. And you, the man, who make a crowd. The me uncle, I'm much won't say quite no while. Penny, me, minty me, Kobium, and to come with me, Maca, Munya Bibia, and found minty me, Kobium. One time, me could pay the Kwadwo! And then me pass me bed shimmy niano, every with them, no matter what a billy, Akuman. Mopedewa. Me bed shimmy niana from some, Matsu Akuma. A cra, a cinnamon, and a says a prayer come on, your bon continent. Maame can't show, say, and ma was ra, Nentakra, a baffle. Whoa! No bad.
bi am free buy. Ai fa no mo free buy. Enkola ne me no. Ne one ne ba ha no panyi no. O maame ekogye no efi busu yo. Koko minya mane. Imi suja minya mane a. Koko. Hey. Siam do hana stati efusa. Koko minya mane. Me di mi suja minya mane a. Koko minya mane. Me di ja minya. Undo kakra no asakakra. Na ke training. Koko minya mane. Me di mi suja fa ho be. Ajua bende. Hey. Ouswa. Yeah. Me fa wo. Sa. For yeso kwa homache no. Me dia awia pia metimi nya adwuma. Enti anopako na me wo mafo. Ye mele. Dia homache na oba bere wa ma betwitwa kakra. Awia pia ya na mko. No. Eh. Ninya. We mpodie. Enye ejani nti na mehye da ba yo. Ya dia sama. Na no nkomo. Ko ba nkomo de bia ye di nkomo. Me yefuni die ya. Still a be meto. Frama kura mfa ba bia. Se me ka kire o. Me ka kire o da se me kire o ba bi. Na on me nko na me suro na me usuro die yin. Ewiase mu an na ye wei wo fafufo kakra na de tuntum kakra afram. Wa hono. Na gese wo ko anim. Ti si na wo aba wo ye o. Enyam ye wo. Hwe ba bia wo be kire mi amakoi. Ni ye ko kire aso wo no kora ha adwo na na so no. Enaso na ye de to so no. Oh. Ko ti bi alefu bi ne munyamane ma bi. Me anya sa papa de o ma ba ye papa. O ma ba na no betiri suo nim onya o ma sa aba no. Sisi ya no chi di wani. Minua, ano chi de no kwa de anya me hwio. Enhame. Sani wo fa konti no. Konti no. Minua, papa ne timani gie so ankasa. Da no me ne kon wo na ba pata ye. Kam se ma me twini hwene. Ebi wo. Ma se na kobo ne sen. Me wase. Sisi akwa ba kono wo mbi. Di twama wo kura ne na no anya ne nansa nwumere. Meti abontim ho amadwene me ho. No afra no ne ba no. No chibra. Ai, odin be si ho, emfiansia ni, obewo anko nwoye. Akokwa kura na akonya no ka samre nko wo wi nkosua. E ma makonya ba ye bi wo mfi da wo ne tetale wo mo ho. Minua, se ma mo so me ho a. Edi ba ye me. Wa na waye. Minua wa mo me a. Wa na waye. Da me kan ye kasi wo wi okra wo. Ye nyina nkra brem ne nyina ye wale ye. Me ma wo wi. Ade ntina afa na wo pe ba. Koho a obenya ba. Do ba kire wo no se wudi so a. E ma no egud etetale no ho. No so osumma wo. Ma me nkira wo ho na ko. Wo kire me sen. Kasi da ben na ade mbe ko na kire me de me ho. Abi just say. Ja de mitim ko ja wo. Ja de mitim ko ja wo ho no nipa mienu nko ho. Nipa ba ko. Ai ho ye obi ti obi asam. Ti wo nipa ba ko. Eti me kire wo ho se kokwa waka wasem nyina gu ho. O hwe ne nsam se ya. Bo hu se ne ma na mu. Wo ye tese wo ye wadura ankasa ha makeke no betia mo ase. Minua nka mani beji o. Ne kuma afo nyina hu se. Musuma wubi. Musuma wubi o. Minua, ene e chena nopa. Uno kwa. Hwe no anyo anim dwobi. Na wa ma, wo ti aso me ka cho no. Wo boa ho se wo kwa bra. Na tro ho no akọ. Wate. Bidi si jari nyamane, gagari nya. Ajua benne. Abena benne. Me ko peje kakra bi wo mu ho na maba. Yo. Bi ko ba to me. Why? Bidi si jari nyamane, gagari nyamane. Kono ko peba. Enne na, minna me ayi. Enne na bo. Wate. Wuti wasa wo ngo ne be mai. Wo twafo achi. What de ye that chuma we ma 1000 we ma 2000 we ma 3000 ni nyina na obo ano. Ago. Nana sukwao.
Yes, wow. I'll go. Enyane. Trust. No matter. You better be a trust. Money no. So friend. Ubu me di. No issue. No matter. Nah, I no pay. We don't know. No pay there. Papa boy. I don't know what you want to say. You tell one can't show us as you call him from Papa Maso. Yeah, chill. Let's see. Yes. Mrs. I no pay me Soniama. Nana, me Soniama pa na me komu. Nana, me se ma wale mfiensia. I walk around from a cabin from a feature. When I'm going to watch madam for no charm has said, and that's so crowded. But when you but boom, Nana, I need to know. See what in fear say. This year, 2% as you call wow. Nana. As you call. Send you one for now. Never do it. What's your wallet? As you call, it's you, friend. What's your pay? I'm an abruso. As you go! As you go! As you go! Some. So could you fear? Manda sanibia ni na sebia hibako nefa kosa na wonsamie no na sukwa ayense chiri ama swati Enya papa timi bold ya ya mashewo. Eyo na mama ya mashem yo. O mo se lampo fa ba kuro ha ba gege lampo. Na me tia na me twa ho. Lampo. Ati. Lampo menua. Bebi a wa kyerem. O ni se honye. Buso me pole nsia. Na mko ba yi. Me hu no hwe. Be se me gina me hu no hwe. Ehonye. Ehonye kam gina ha. Ehonye anka me gina kam yemu nie. Da kura sa wote ho. Na buso me nsia pa na si wani abra aboboru mi. Buso me nsia pa ho. Na wote. Buso me nsia ya pe. Na wote. Senka woni mama ne amenam o konti. Efi odi konti de me fama nka woni mu a. Chene hwe na. Me wote na no wa hwe no. Mama na ya mre. Tie am so. Ha ho Misro. Menua me sen ha ho no obi a kyerɛ me baabi. Ɛhɔ no se me kɔ a na wɔtwe. Na de ntia ba ha ne sɛ na manyem. Na wɔtwe na manyem na ma obi ehu sɛ me so manyem. Buso a woni twan. Woni twan ho. Me kɔ no me kɔ gye ba na ba na be hu sɛ menyem. Na hwɛ no wanka nti obi sɛ na me na me kyerɛ no ɛhene baabi a kyerɛ me na anya adwuma. Na me ka kyerɛ wo. Na si wo ba ma me wo ne ana sɛ wo de asɛm na ɛbɛto mani. Emfa asɛm eto me ka kyerɛ wo. Sɛ wo ne na de ma me yo. Na me de wani bebrebe so sɛ. Da wote ho. Ana wote ho. Ɛna na afra wani abre. Wo ba ke kama gum so. Ma me yama hyem sɛ ka sɛ lampo fo no eba. Ya de me twa wo. Kam de wura me fie kura anye. Me twa lampo. Wie. Nti ya ma bato. Na sabusu no ebusumpa. Maame na nto ne boase. Amanyi sɛ namba. Ɛna oba sabu nsamfu yo. Otabile!
What a lovely day. You are my lovely day. San sama. San sama. You are my lovely day. Ago. Aya. Nana mpacho mio. Blem. Ana setrase. Ha? Bana na ma fitin ana watrase. Obi amu akonya. Trase. That's Kwaso sem de ntini etu ntasi oto nsiu man kawade mirika tente befa. Wona wonam. Nana mpacho mentrase na mi munkote. Trase. Nana. Masam na eso buru meso. Ma wali mfienso. Nana mfienso me wuda, je se me bra kura mpa ho da kokura da. Nana ma bra pa. Na nchire mu no bi chira me ha. Se me nana ha de me ba, mada woro mamba bo. Ntina na odi mada woro ma. Ha de. Sana ye no. Pinfa ne ha o ma ha. Ma watabile onye ne mai esi woyine ma kais na lipano onye ni paisa se ya boa no esi woyema wa de pei na de baba bedana se sameme wa nana aside fata bia me de bema wo Bahema we dia me baya enye bone na ese ka mitimi be yi wasutiri ansana kama baha baba we bia ba mo se osi tete no bahema sama hwe na ma amoa no a e dia sembe ba osi watena ho mfie nsuni e ba de ba onya bi Jai nkasa bi Je. Ansa bia, on fa ba kun chefufom no mne. Wate? Kasi. Oui. C'est vous confia. Pour moi, de bien petit bien. Fait bicher me l'amener. 3 days bien. Ah non, dit nana non camprofu. Kase bia o bibia betimi akama. Nana mpacho bebubu ana ha se. Baba ko bia shim memene. 3 days bia. Nana no mo hodia. So watabile so be yi nani ahintawa be yama ati be meka so be ji ba no kola ni mienu nyina babom ti no me entafo no na panyi no ye papa e na kakra no ono no free ha to no nye wiase e wo no onyame mbre ne mrepa na se wan to bo na pepe ho a bakwa kusia san kusia we meko na me ba sa me ba ya bo kwala no me wie ma juma